Exodus tiaduonu nine. Na Mose die okachre no se Frobre radinchen uni Aaron Nadab ni Abnu ni Israel mpanimfo mu aduoson na momesori we chichiri na Mose enkontwempini erade na won die won twempini na oman no ne no emfroma na Mose babeka erade nsem ni nyina ne atemusem ni nyina kire oman no na omamunu nyina de ne kroje so se nsem erade aka nyina yebeyo na Mose kire erade nsem ni nyina na otua nhema si aforibuchi abepo nase ne adumdumienu se Israel musueko dumienu no anote na osuma Israel fo no mu mrantie na wode anantwinini kobo ohyiafode ne asomdwiafode ma Awurade na Mose di moja no fa gugu nyawa mu na moja no fa no nso ohyiegu aforibuchi ano so na ofa apamoma no na okenkan gu oman no asomu ena wo se die Awurade aka no nyina yebeyo na ibeti na Mose fa moja no piti oman no so na ose hwe apam Awurade ne mo apam wansem nyina so no moja nie ena Mose ne Aaron Nadab ne Abihu ne Israel mpanimfo mu aduoson fro koye na wohunu Israel nyankopɔn no na ne nan asete se ade a wode hoabo a emutie ayo na ne nahana te se osoro para na wantene ne nsa anka Israelfo mu atitiri no na wohwe onyankopɔn na wodidi na wonomwe na Awurade ka kire Mose se Folobra mi nchen bepo no so betena na mema wo abopon ni mra ne ahyede amatwere na wa kyerɛkyerɛ wɔn na Mose sɔre ɔne n'abɔfra Yoshua na Mose froko nyankopɔn bepo no so na ɔka kyerɛ mpanimfo no se mo de montra hantwen yen nkosi se yebesane aba mo nkyɛn na hwɛ Aaron ne Hur ne mo na ɛwɔ hɔ so obi wa asɛm bi di a moma no mra wɔ nkyɛn na Mose froko bepo no so na mununkum bekata bepo no so na Awurade anim onyam betena Sinai bepo so na mununkum no kata so nansia na ɛda a ɛtɔ so nson no ofiri mununkum no mu frɛ Mose na wɔhwɛ Awurade anim onyam no a na ɛte sɛ ogya a ɛrehye adeɛ wɔ bepo no atifi wɔ Israelfo no anim na Mose kɔɔ mununkum no mu na ɔforo kɔɔ bepo no so na Mose di bepo no so adaduanan awia ne anacho